building plan there and shada emma krata mu nyedu sa wonya asase ana wo kosi dan aye krata wo dan ya wo si no na mo me pa asase na krata ayira ye wo kwen ye befa so ahwehwe ya de eno na me pese nka metie building plan there ebetimi awo ho ba asase na nkasa da ban ha ya soko ban da ban obi kokodi vu akodi pa kakra na ebra oban na asase a wato ato ho na obi akosi dan wo so yenya asase no enya edin a ewa asase ne so de oto asase ni free no ho sa bre no kura no ato anana no wonsie do nanso na de wa bedi ade no records a ekire se sa bre no sa npa ne beto asase no enti yeti ekire de famra kwa mu no de wasi dan wo so na asase ne nya ne de atu dan kwai wati ase enti wapagini minji wachini minti miso nyesa de abebe pese mi hu ni se nipa obebo omko adu ne kire se sa boys quarters na wo kan no eni sa asase na so bi e wo so bi ye be kwa akohwe ye mpese ye be ko ne ye be hunya dan ba ku bi a e be twa ntamu ansa ne yakohu one plot eja unso kan won semu yi amampa twonya no ana boys quarters wo kan na yire ne de no yire ne de na asem de wo mo kan anya no ne ye ka ho asem e bi a wa ye confuse yi de hwe wa so ne tie me say omo pekrata bi e kire se na no oba ya wode na yire ne de ba ya na be de say building plan na ekura wo mo no na ma me ni din e wo so utie aha ti anya bi a wo hu se ye ne de a ene na omo do omo na na ye de ya ba e kire se na na ne sa dan na ye ka ho asem no na na ne de na omo de ba ye no de egusu ne se a plan of proposed additional boys quarters boys quarters na ye besi no na mom fie na wo ho ansa na boys quarters ne ba no e no so plan na wai sa fie no asem na ye kan boys quarters ne de ye mfa ho na na ne si we na ekura me ne de boys quarters ne mampen papa e no so de no mo ba e be paka na say no na ye kan enti so ya asemi e wo say utie be ba to tie me asemi e wo say nke na twa ten entinka wonya sa pepa na where the additional one but almost so person mo kire say nya no ho asem no mo but na mo kire say the same port number 3 no ana o ye additional quarters e kan ho I the same you know port no aso no wo e number 3 no enti main one e pepa no so nya additional one na main way abusu ya fo e wa kire wo bi pepa so be ka bibia na say the make na bia na obi wo bibi kan obi person obe kire na adwen kakra kwan da wa ejabra opanyine ko wachi akasa mame aha okase nananu ma me mame asase anya no kra tona ni sei na na no kro mu ni se omu anuafo na omu di kan no mpanyimfo no ba ko yale ko data chiman ti me mame ne ko tan ho hwe no a di nanani be wuo no ene odane ma no se da bi nyani nyampo no odane ma no ene o se bra ma amankro ma bra me no ma asase ne party e ba opanyine tena ho mame mun ko twa mfa ma no amfa mpepa ne bre eno mu kotwa baabi de maame no nya na na asase nyina no de maame no ba papa ya je atum se wagya bi wanya sa asase na ye ka kokoo na se anya busia de maame nya bi wono na je atum sa so wo maame de ne nka ho amatiase ba opanyine de wagye atum se ono ne maame asase ne ya asase a na opanyina manko ati edo no ebi pacho wati ase ti so maame de nka ho obi se ne maame de ka opanyine me mo akwa bebro ya ina wada roma na ho te say yesu ada roma mira we din de say me de Augustin kumi sechere jo papa sechere wada roma asama abai wo fa bai me wo fa papa na yire no na yire no na se ne mana fa afa me ye ne nana panyini okay yo kadi onim kire me papa me pa cho me nana man kwatia no we nipa bi a sebi obo bra papa me within fie 130 na wan so anya fie sen menya 75 o ho na yire we pa cho wo fie so kami pebi wa ha ma ana me pa ba ya bi ma pa cho me wo yire nti o we ya ba ya mo se David o kan tire konkron na bra wa ye mre no ye pa bebunu bi de ma no kami so me pebi ama ona ka what ne tiri mu pom kakra me do wase ope yire na pa cho to de bi so anka onom light soup kakra obedi abena ho o fanyine yen ko ye ni
Pacho, yeah, men and I making Opo Brapa. Opemsuo 104.7. No, me tobacco. Opia Yanafu, ma will be a fool. Ninan and a wafa cinema so. One more so, Opanyini ka sagwa afidie ni. one more and a wafa cinema. Sebi, none a wafa cinema or a young penny for. Nen no more quiet woman didn't fast soon. Ekwan be sa. Say, Umu be did not tem. Ye no may be a yan and fat. What a one and wo fa so no ma sori abedi na tem. Pacho, the American no crepa and what fast no one a yanka, Sebi. What did Naja Padia Bemo? 104.7. Sia na wona na ye ya na ne wo fa se no di na tem. Enya busua japade a no wa se sade abremu ntina no mo be keka bi kire no. There be no fast what to cast cry me may be no more. Emma car no cry a year basa ya because na esi ye krum pie fro oboase na kan sisi ho e ya make say boy bra ya what ye ya no so ye nanen ne ma me kura ne twema nso ne nya de ketoa ne fie no no a ne si ye o si fie no so wo ma busuafo bi ene wo ma so bi e ya make say bra we ni ma me ne wo fa o ma wo mu da mienu na se bu mu aka baabi e ja sese wo mu na ehwe eda no so we so ni nua panyina wono wo ye wo faase o ruma no ene ma ne din na de o ma o din na de no so wono so ne da ya wo da mu pie ni asa wo de ma no ene wo sa ma ebusua no so se bi ebi bata ho wo sa ma wo mu so eda ba ko nti ye ka we no wo mu dan num ene wo fie ho Ana ye dan ko dodro sei. Dampon dodo no Ah, wo fie ho nyina. e fie ho no eye edu Opemsuo. mienu Na ne nananom yi wonnum wo mu. ai ne ai wo mu fa no wo mu Ebusuafo mo wonnum wo sa fie a ye ka ho asem. me de mi hu no afie num bia de mi nimu ane se nana no ema ai me nana me wofa na obedi ade no o ma no ne pie ni asa baako ena e ma me kuma baako ono so o ma ne dan baako de mi nim fa ho ano Mienu yi se papa yi nso wo bi. ena Papa nyini. ena papa yi Wo so wo se mienu. Na ye nan. Ena wo se abusua ne bi bata ho. Eno na be ka ho ma ne ye Yese nu. ono kire Papa de bata ho ne ye de wo hia. eye sister ne say your friend dina wo na wa be di no wo fa no ade ne wo fa Me pa cho woni dina. dan na minim no but mama abusua no emutete Dina memo sa. dan na meye O ye wan ba. dan na akwa se nuaba Ne so abusua kuro ya. abusua. Dua ba ko ne mind do so. but abusua na nkasa ya mo fie no eno na o chiche dan na ma part na wo nchenchen no ya abusua na anya bi ena de ye gina so nyina ne se nana kosi mo de ama mo de a momfa abusua de ma yen tie Papa nyini obi aka na asem awie ansa na mekasa no obi wo bibi obeka biem. Papa bra. Mira kwa chire ho ma me why. Mr. Brenninti yenko ne ntente. akura no so nana ne kokko chechire no ye mfre na mankwa atia Your friend is na efe na nwiasu nana ne bedi ade no ena obeda na edin ne babe na mankwa atia kurum abakwasem wo ho. Aye. Me da say. What I Roma, you all want to come am into odin dey say. Your friend Samuel Fufi. Tina see you na kasa. Sure. Your friend Samuel Me Fufi. pacho ma minti o. Me pacho asase o ka ho asem no me nana no a wona ne ko ball ne kura. No dead crew. Na ko chiche kura. Na ofre ni nwa se momra na obi obituma do bi omra me do bi. Ni nwa mo ama ni pa kakra bi ne bae. De ni nwa de ne nsaka ye bia wo de ama ne wo fa asem. Ebi ne de wo hen. Ebi ni minya ya wo kasa yi o ma me mo de eso pa wo de ama wo mo mi nana se amira okọ akura na se ye no woni mi wo fai ni wo fa ene o ma me ene kọ akura na se nti mu bo ane pa otwa asase ne ma wo ma me otwa bi ma ne wo fa ama mu do di aka nyina mi nana no na chichire onu na do na fuo mfu ayi bibie ni wo chese wonu na do na fuo a wo ye ene fie no so wonu a ne to na sase finso hine wotwem ko finso hine a wotoso mienu na na wiafia kenten asase ne kra wo mu chechire ofinso new town no wo de che wo mo ana mu tusunsa enti bi nana no a nye ni nwie bi ana ni nwie wo nchen bi ene koje asase no
Mate. Pacho obi obi kabiem. Mina nana ne kwaje na sase. Obi kabiem. And some mama kan na me so me be ka fine ansa na me kasa no. Obi kabiem. Ebra yiwe saa nsemu nyina me na ye wo no saa bre na oyi ma metiase ode me wo fe me bre e ma me ne wo fa wo ayi pipa wo ha ekosama wo mu se ontia se me nana no ama wo mu ko dan bi ama ajima no kra odi na ade no kra no ono ye ofa ase ade nti ode ama nana nti ontia se ode mu court a pipa wo ha e ma court bo asem no gui se papa no agapade na wode ade aye ti di opesa kan no ti ne pesa me kan ti wono ti ha si ono odi adanse o ma me ne kura no ama nkroma no esama no o kan mate wawie be pa cha o mawie tie mi o kasa no di kan ka se papa no e de ebusu agapade e na besi dan no enti sa okoye afuo no ene wode emu adodode no e be ye agapade e de ma wode sen ebusuan ne omuwum no ye hwehwehwehwe mu na so ya be hu sese bibru dan ne nyina so de me fa wo de nan na wo sesen wunya ye no dan po nan de abedi ebusuan wo na dodo na aba wo mo sese ru mo pesa mo kire se nka ye ntu abusuan na nka mo mefa anase eba mo hokra na se o mutima nka mo pe ma me yasem nyina ne se ade bi ne chenye chenna na di kai de abesra abusuan no se ontimi mfa abusuan japade ne ma ne yire no na mo ma me na bre e wo ne ho wodi na chi asom na bre nti ma ne mfa abusuan kokoo no e ma ne yire da bi enkonko ye edan ne bi e ma ne yire na da bi oni ho a ne yire no wa mrangu e na abusuan te ase e ma nana ne di bi kokosi abrosane ne boys quarters na wo ka no e ma ne yire no e ma ne yire de odwan me ba beda ase oh kasa be na metie o kasa aba beda ase so eti ma me na ba beda ase awie na ade a obi nya bibi ma wo de e de na de hu dwan kokoda ase jo me sense so adanse wo wo say abusuan japade okoye ye no abusuan japade obedi adidi na ogodi no de koye sa dan no na ne mafa jo papa ni wu nso so ye real me da so gina say me hia documents a kire say an allocation paper simple as that e kire say papa ni din na wo what they say paper ni so eye plot aye ka ho asemi na nsa na eno beba na ma ye hwa de ketua bi wo de ye fa ne so de abusuan japade ne kwaye se de wo ka no se bi ebro bi eni wa oyi enhwa de opepa ne nsa wo de abusuan japade akwaye sa ejapade wakwaye okowura mu ho ahasu a wote enwo wa pam onu so pam bi do a wo do ne sabre ne mabusuan ne wai me ba cho na abusuan no ho ade no man kokowura mu ho bi eno na omo kokowura mu a dan me ne na me kan sem bi wo ha se abusuan no nana no sebe kafra na ne adin wo so obi obekọ hu kura wo wu nya omo na ko obi obesori se bi a me challenge nana no na wa ma ne ko nya wona ma ne ko ba na nipa na wu aye ne kura se on bia ona ni biri wa abusuan mu so obesori akọ challenge nana ne bia mami minimala se wo mu ne kum wo mu a minim ba so mu ne kum yeah me pesa me kan kakra ne se wadaroma so ma me wo bre wa nkasa ma me nka masem dia me pesa me kan kakra ne se papa ne ko ni wrem wadi wakotena busuan japade ho abusuan japade na chi no wa beye ajapade ene ne mafa wa chenso ama abusuan no enya bi tie me ha sei wako wrem wakodidi abusuan japade ho wa besi dan wo si dan no abusuan enya bi emma enya bi yemfa ne se wo de ese bi ebru wono ane kura na ye ena wo wu anye nsamansie kura nto a kaga na mbra beboa me ya chese japade no so obi wu no anye nsamansie a emenya bi abusuan nya bi kunani nya bi ena etoso bie maami ana papa wote ase nso enya bi ana ye koye nimu nso papa yi obedi abusuan japade ese de wo kan obedi ade ene wa koye japade
Say, Kawa will be, na me expect to send Calbania Crata be a me say, or Pagina man quite here. Or back tonight, Bussian Japadia mono. If you now will see and I say in the Crata way, Nadia dancing. Almost all more claiming ownership of Sir if you plot number 3 of his new site as I see here come was him. Almost a scrawny allocation paper. Omoni Crata, a chelese papa no a yenedia. Name when your building plan. What you go for be as I see so a. Now the America anke beboy yena. Na ye twa sem yitia. No obi atene ho ase ne se papa. E ba ye manya kakra wo fie wo no. E bia de mo wone ne nso ani a mo be prebia. Misusu senke yankɔ ne saa. Na se wo si bi ma na gira obetu so nsa de odwan me. Se de wo ka na se abusua ne gitum. De wo ka no. Abusua gitum. Te ne gira ne de ne mba mu biem. Se de wo ka ne te saa. Na se ne gira na fam kura no embem ebiem. Ewom se ni bo a etiremu na ekoda se bo a gira ne de ne besan akɔmarewa. But emba mu biem because o se wo de dwan bedase. Ti moje hu ade de afie chi ni abofno. Enu nkwada tu nkwatwere de atwere na de ye ka ho asem sesi e papa yi bu wa ye nsamanse e se ye wono ane de a na afei nsoso wa ma abusua bi na emma ne nsoso enya bi mama ade ntina mo pese mo je sa afi mu ano memra mu kakra ji abusua ne gitum no ye ensenkan ya nana ne abusua ne kan ye se sa afi no eye abusua japade ye abusua ade no ti ase no wanda ne amamo nana mama me pa cho eno ho na make say papa na ba ne abusua betena se trobo woni abusua betena se wol dada ni mo tie me wel na be emienu ade ka se odika ye wol ma me wo fa na owo abrochire no de ne oyale ya ne ma be fa ne ko ye no sa wol no make say omo fa wol no ene afie documents why na afa ye nim ne wo fa ye ne ma no sa na make fi say one ne ma ne nko an ne tifie ho na bro wode odwan ne beda ase no de oka ya ma busan tutu mu se tie me we de wode ma na yire de wasi no na de otimi de abusua de am e bro ote ase na de na abusuafo no bia nkotene fie ho de nti abusuafo na nkotena wo ne se waka che ye play se osre ye ma ne ma ne ntina mfi se wono mo na atena ase abobra be sisa mo ye nkrata da bi e wo na yire me ba me pa e wo ne so ti bi no me nsa be da aka mama Mama, me pa che wo numu no ensema nana ne ka de kire abusua no ene tine ma abusua ne pene mama me e ti sabe ma wo kana wai ene ya ka se wo mo afa no why na fai ne ma no because one ne ma na tie ewe bibia so mo ba si e bobra sunsun mu ana e ko si se mi bi saw mampen pa cho memrem kaka ye mbom rem mi e mama ba bia no kra da bia no mampen asembo na kasa me se sa nana agima no a me nana gi sine na so no oka ho asem o maame amankuma no kra ko sama krata ne wo ha e ko sama se agima ne we maame no ode omo edi ade no kra ne ma no ode ayi no ompene mpacho te me chelo nana agima mpacho me ba maame kasa aye flame anya no ho no ode ko sama wo kasa mo bubi anka maame kama se krata ne wo ha ana kotu bogu ye nana agima no wono e kan o tia se sa weru ya no kopi ko nana agima no ho ana yesu ye die ni enti o ka se o ye wurifo enya wurifufo bi we ya na na eche na japade ma me ne sama kokko sama ye ne se nana man kwa tia edi abusua na abro fi se wode na abusua na japade ma ne ma asan de japade na akosi fifufro de ama no ene nti na ode ma nana na sa japade ye kokofuo no ana mugidi so didi mu dodo sa bre no ada na mankoje mame me say nana abusua na fa hin wode ma wo mo abusua kese pa na fu kese enya no kre mama mo adwuma mo ye se nka be betumi akwa underground ya akwa akwa ye hwehwemu akwa di bia o die jai mame onyema na fu kese agima no ene di ade wode ama no ana afuka ba ko saka eho bi ma no so wode ama apart from wode ama agima no wasama abusua no ba ko kokofu ba ko ene so muti so di si adidi ene so danche ansana we maame de ede wo ho ofaje akunu so de wo ho ansana wo maame de wo ho ana Mary eye wo maame kuma so de kokofu so da ho a wode ama abusua no na ne made omko de sansa ne mana anko school no ne mana mo ye nipa enkono obi anko school nti obi a wode obi esi kwaye no ama obi a wo nafu wo ho
ansa na ono a ne dia na ono a ete so odidi ne ma mienu odum ko miensa omu ko school no a no mu ni bia omo amfa sika nkodo no eno so ochema wo mu a wo eni mo wo mu mama se ko kura mo se sia ibenya dance fo mbe kwa kwa cho ye beko asimasi afoni obenti afoni ha na we gina ha na we gina ye beko ne nyina ye be ye kama ko mato ye nemom ye fa ne se koko eri kura ye abusua de na wo na nane ko ye no sabi so obi hunu ne be ye anka be ye bunu ana abusa etika kwan be da mo be fa so ama mo papa ne bi mo na nano afen so emu adodo de ye fia wo be si ye no se de ne nyina e ka koko ne ho ache se ye abunu se ye abusu an ka still abusua benya bi e ma ne nso benya bi ana papa na asefo benya bi ti aja na se mo be se mo gifi mu ano wo mu ne se asase na mo kokodo e mema nsenya fukito o wodi baby part de ba abusua na de ka ye ne nyina ni pension ni nyina de oba ba kokora ka ho nso yo asem no meko mia me di animu akọ ofin so ofin so dwin da be hini etie wa ma me message say ye momoden na ono so pese ode nani edi akire asem no ye beko nemu me kana maka wa wo ka wa asem a wo ni ngina so no me de we ka ho ne ye ba de to so miensa de wase ye de to ye de beto as simple as that baby wase ye de to ye de beto ama asumdwie aba eti wo krata bi opanyini minim sese bi eburu nka be kwa akodi upa kakra munyina nka ma akodi mu pa kakra ene na wotwe nye de etwa to na ansa na ye beba haden na wotwe no na ya ba ofin so na de wase ye bia ya beye na ye nkan final na obi anya ne ho ntiase na asumdwie mra ti wo krata bi bill na wususu se original one wo we fake and say wunji ntumu no boa ye ne enya original one no etoso biem we ne ye attachment ye kan afie na ye kan wasem ma menya sa afie na akrata ayira mo nka no kure ye wo kwen fa so hwehwe ye ne ma tie ni wa ka kire se eni ho na ye nkwo hwehwe ye ade as simple as that matie for momrem 0596259444 0560180880